Kumasi Asante Kotoko Ebebo True Democracy Football Club Ewo MTN FA Cup. Now preparation towards that game, Efras here. Krobio Kumasi Asante Kotoko Ebo Ghana Premier League weekend I me Sunday Ewo Baba Nyara Sports Stadium Ebra. Omo etimi etena fie ehye eka baako a Basike Holy Stars entimi antisa eka no na preparation no ana ene efrase ewo adako jaji GH Live Studio. Mr. Sonyan subscribe to the channel near Mr. ne say obe subscribe the source of motivation at the Mayan and so ewo honom nti o subscribe na wa notification bell no so oboso na wa pick all anytime I do video to me call live you get notification on your phone, your tablet or your machine, say laptop or computer. Na also waboso na wawrem na wetimi ahwe the update latest news from Krobio Kumasi Asante Kotoko and the Ghana football na yedinina and so at the amount within edit nanaba kwame gracious and ye remu ewo Kumasi na ye remu ekudru adako jaja ho ana Krobio Kumasi Asante Kotoko and so eye omo a train na recovery training no ekọ so ene but the na ye hwehwe bebia na ehia a ye nyina ye twen eye Kotoko players na omo epra no omo recovery and the players no be so eye training, which means they have recovered from omo injuries na omo enya players omo ntimi anye training players na omo enye fully recovered yeremu nchiremu enso edi ebrel ewo channel so share na wunia enso enye bi na onhwe ewo hase yenwulem na yemfa nkomo no enso emfamo na ene mi frase ewo coach Prosper Nate Ogum eso and a coach Dr. Prosper Nate Ogum eba Kotoko training grounds but obaye no na ne dressing and I say ne appearance or the about training grounds no na ense say oba beye training because and one share a first kit Jesse farmer training grounds but na a mufti efie and so atare and a channel one dress it nice the okoye na what dag out one Malik Jabel and so etwa omo edidi nkomo one say papa no ya appointing no nsema wodi tu edwa no odi so pa wase ade bi obeye de abo coach Ogum na Kotoko enso afa ne ntuma pa enso efra no obeye na Kotoko afa ne ntuma pa efra ene after the training cause ene Kotoko training just 1 hour 20 minutes ene training Kotoko no na time no extra pa because na recovery players na bre entina ene mo players ni bi rest here na yemrika tutu nko ana na ewo training grounds na omo ye training no ewie no Malik Jabel coach Prosper Nate Ogum and the technical team no any players no edin come more than 30 minutes omo twa kankosa a ball 510 na Krobio Kumasi Asante Kotoko for awie training omo din komo amane ko ball 540 ewo training grounds and sana team no A2 Eddie Every Adako Judge nti and coach Prosper Nate Ogum about training grounds but na the appearance and I say the dressing and the costume or the bar hono no na on share Jesse and I say on share kita or the eba be training but na on share the fee atare top white and red colors no and so same one wagin ne down the jeans yes nice one or the ABPM and so ewo training grounds na ye firi hono no yemra players na so player ni din edi Joseph Ablo prayer na ni pray mu no ogusu a oye recovery and oye personal training abrantia ni din edi Joseph Ablo personal training
ɛwɔ Kotoko training grounds. Otutu mmirika ɛne ɔno nko a ɔkɔ mmirika atwa park no ho hyia sa more than 30 minutes na aberanteɛ no gu so a ɔretu mmirika nso ɛwɔ training grounds. Ɔmo frɛ no soldier kɔ training grounds a soldier ana ɔmo ɛde frɛ ebi mo nso frɛ no Antonio Rudiger. Antonio Rudiger kɔ training grounds a ɛdin a ɔmo ɛtaade frɛ no ɛwɔ hɔ ana mede ɛto dwa nti ɛnɛ Joseph Ablo ɛyɛ ne personal trainer na ɔtutu mmirika, but after training no mehu sɛ na still na ɔlempe ɔte pains ɛwɔ ne nan ne mu. Ɛno ɛne nkɔmɔ a mede efiri Joseph Ablo ɛnso akakye ɛde ama wo. Ɔwieɛ no ɔkɔdaa kakra ɛrestee ana ɔtenten ne paduam na ɔpagyapagya ne nan no ɛkɔ soro ɛne ne body no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso ɛbɛyɛ fit. Baabi a ɔte pains biara no ɔbɛyɛ fit na biribiara ɛnso ayɛ kama ɛde ama aberanteɛ no ɛne Korɔbea Kumasi Asante Kotoko. Na aberanteɛ ne din ɛde Akwasi Asante. Wonim sɛ Akwasi Asante bɛyɛ backup ɛde ama Patrick Asiedu. Ɔbaeɛ no ɔntumi nsi akan ɛmfa ma Korɔbea Kumasi Asante Kotoko. Ne nyinaa ne sɛ aberanteɛ no ɛnso yɛ injured. But ɛnɛ de mene wɔ kasa yɛwura mu ɛwɔ Korɔbea Kumasi Asante Kotoko training grounds no na aberanteɛ a yɛfrɛ no Akwasi Asante ɛne mmirika a team no ɛkɔɛ because team no ɛyɛ team training. Ɔmo ɛyɛ team training na ɛyɛ mmirika tutuo so that players no bɛyɛ fit. Ɛno no Akwasi Asante ɛjoin team no a ɔmo nyinaa ɛbɔ mu ɛkɔ mmirika no kama ɛnso ɛwɔ hɔ. Na aberanteɛ a ne din ɛde Samba Ndongani Onel ɛne Samba anyɛ training because ɔka players a the whole season wabɔ all the games a Samba Onel consistency no ɛwɔ ne side. Samba Onel ɛgyina mu asi akan ɛde ama Korɔbea Kumasi Asante. Meka sɛ within 2 weeks no deɛ ɔyɛ player wabrɛ paa ɛnso wɔm nti mehu ne sɛ na ɛyɛ resting ana na coach Ogum ɛnso ɛma no ɛreste ɛnso ɛwɔ hɔ nom a yɛde all the update ɛde ɛbrɛw ɛwɔ GH Live Studio ɛso. Aberanteɛ a ne din ɛde Lord Amoa ɛne Lord Amoa ɛba training grounds no ɔdrɛse kama but na ɔhyɛ sandals. Ti Lord Amoa deɛ ɔnrecover on started training from Kotoko, even personal training pono on started say ɔyɛ bi ɛwɔ Korɔbea Kumasi Asante Kotoko training grounds, but he was available also ɛwɔ training grounds a yɛkɔɛ yɛhu sɛ na yɛnua ne din ɛde Lord Amoa ɛwɔ hɔ nom a wanhyɛ boot wanhyɛ hose wanhyɛ shin guard but na jersey no ɛnso ɛhyɛ na ɔde ɛbɛpiem ɛwɔ Kotoko training grounds. Na yɛnkɔ aberanteɛ a ne din ɛnso ɛde Peter Amidu Akwa. Na Peter Amidu Akwa started training with Kotoko team no. And menka sɛ ɔyɛ full training because nea ɔmo yɛ no training grounds biara no ɔyɛ bi. Enti ɔyɛ full training ɛde ɛma Korɔbea Kumasi Asante Kotoko. Ɛnɛ ɔmo anstarte ankeke ball. Ball no da hɔ no ɔmo prɛprɛ deɛ cause ɔmo kɔ mmirika no ba na ɔmo abrɛ. Ɔmo kyɛ team no ɔmo team kɔ mmirika ɔmo kyɛ ɔmo mmienu. Baako fa ɛkɔ left na baako akɔ right. To ɔmo kyɛ ɔmo no ebi mo kɔ left ebi mo akɔ right ɔmo abɛhyia na ɔmo de time ato so na ɔmo calculate na ɔmo de third one no akɔ akɔgu. Enti aberanteɛ din ɛde Peter Amidu Akwa ɛnso ɛyɛ saa adeɛ no bi ɛboa ɛwɔ Wisdom Basi Fernando Ogabuache. And it's na one for dwen sɛ bi a wabulu. I don't know if say wabulu dia but ɔhwɛ ne tinu na sɛ ɛyɛ ne color. Wisdom Basi Fernando ɛnɛ ɔkɔ training grounds nso so a ɔno nso yɛ the same thing but he was part of the team. Enti ne team no ɔmo training a ɔmo yɛ nyinaa no na aberanteɛ a yɛfrɛ no Wisdom Basi Fernando ɛnso ɛka ho ɛwɔ hɔ a yɛde mu update. Enti players a na ɔmo yɛ injured no ɔmo nkɔmɔ ana yɛde awura mu a yɛde ɛma wo ɛnso ɛwɔ ahase. Andrews nti menu wɛntimi nsi akan in Kotoko last game ɛkɔɔ so because no is suspended. Me no ka say ɛnɛ training ɛkɔɔ so ɛwɔ Adako Judge no ɔyɛ full training ɛde ma Korɔbea Kumasi
Asante Kotoko ene na mmeranteɛ no nyinaa nso wɔ training grounds with the exception of aberanteɛ a ne din de Emmanuel Corte ɔno nko ara na ɛni training ground so players no nyinaa na wɔ training grounds a ebi mu etimi ɛyɛ training 4 goalkeepers no nyinaa wɔ hɔ ahyɛseɛ no wɔn nso tutu mmirika no bi but akyire no na wɔn nso rest ɛwɔ hɔnom wobɛtumi de wagye nkyerɛ de ato comment box no hɔnom na yɛn nso yɛ ready de ama wɔn so I hope say from akyina de kɔ no ɛna tactical training no yɛn nso ɛbɛwura mu because ɛnnɛ no wɔyɛ recovery Kwame Poku Isaac Minta Samson Eduku Daniel Ajete Michael Sefa Baba Yaya Saka Dauda and all the players Andrew Sintim Menu aberanteɛ a ne din nso de Michael Chei Dramena Elvis Chei Bafoɔ Saka Dauda all the players a mebɔ mu din nyinaa nso etimi ɛyɛ full training ɛde ma korɔ bi Kumase Asante Kotokote ɛnɛ no youth player ana na ɔwɔ training grounds no youth player ana na ɔwɔ training grounds a yɛde saa update no ɛrebrɛ mu Kotokote mu no is ready to win double say supporters especially chairman Alexander Menu chairman Alex ne nkɔmmɔdie ɛbrɛ pole wɔ hɔ nyina no nkɔmmɔdie nyina no sɛ ɛwɔ sɛ Kotokogye MTN FA Cup plus the Ghana Premier League now they are on top of the Ghana Premier League ɛna MTN FA Cup no nso ɔmo ɛwɔ mu ne True Democracy Sunday exactly 7:00 p.m. ɛna game no ɛbɛba so ɛwɔ Baba Nyara Sports Stadium game a Kotoko ɛkɔ akɔbɔ no ɔmo hu ne sɛ ɛyɛ crucial game nso ɛde ɛma team no ɛwɔ hɔ no nti ɛnɛ Kotoko recovery no nso ɛkɔ so anyɛ training na ɛyɛ gidigidi bia but na ɛyɛ mmirika tutuo sɛ ɛbɛyɛ players no ɛbɛ recover a lot of players stay cause na ɛnyɛ gidigidi bia nso especially the 4 goalkeepers aberanteɛ a ne din de Samba Onel they were resting this guy the striker Kwame Poku na ɔmo nyinaa ɛte dugout a na ɔmo nso rest but ɔmo yɛ training so kakra hɔ and ɔmo anyɛ training kɛseɛ bia just a short time just 1 hour 10 minutes or 1 hour 20 minutes training ana team no ɛyɛ na ɛyɛ mmirika tutu kakra sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo ahoɔden sɛm no nso ebetimi agyina na SCP asita nso ɛwɔ hɔ no players a ɔmo recover a ɔmo etimi join the team no ɛma ɔmo ɛyɛ training Wisdom Basi Fernando Peter Amidu Akwa aberanteɛ a ne din nso de Akwesi Asante nso join the team na ɔmo ɛyɛ full training session subscribe share like and comment.